Yeah, Arishama, Mamunia Ajo. Adiache Bakubi, Adiache, the Chembra. Did the Kafas no Chidian Pokabe to Busabio to Subaya, or Bohumbaham, or Balumbanum, or Dobaka, Tabada, Bujono officer, Yakopala, Balakwana, that's a Tiasia. Cassie Media and Ushe, Abia, and any kind of Ushea, on Tiasia, then the name of Basia Council, as a change that I say, Titubika, Titubichi, you may do the other way. Aha, any amount of Bacosem, Amamre, Amanie, Sunsum, Sunsuan Tasem, what's the be on Tiasia, Ahana, Ubenyanina. Abia, and then the Kai or here, any dinner of Basia Council, subscribe and share if I commented to us FFF. My number they took screen anymore. And yet, Bia say, what I gave one on Tiasis Susembi. Obesity and your friend Mamre, and then a friend of money, I say, now Bacosem, and then a friend of Bacosem. Obiaso da ebi on Tiasia, Diase chere, on Tiasia. My number they job screen anymore. Mestre say, over from number, na metro was here. Now, and Fatuma, the Debama, oh yes, as upon some cranoa, over Tiasi. If it's a member to watch again, and I'm Dema will also so the Ida, no Porsche, a man who knew him, a man who knew any bread. If we say, Obias, Obian and Crabia, Obian and Shebre, ya or deba, if we are here. Obian and Shebre and Crabia, or the baby are here. And there be a net, any deccan out here, or best subscribing was say, now the comment to that twice here, Nadia, Amaye, to Obika, to Obichere, you do my deal, the fapping in our Nana, ya put a 10 times swallow. Kadehini, and Nansem, or Fred the Bush of Fonina, and now, or no Mushia, no Mushia, or conference workers, yet. Now, or Fred of the two of Fonina, and say. Now, Ocean video no, said ye may be more video no. Now, Mushia Fonina, or when you saw Fred or the moment of Phoebe, and now Kosebi, and now Massabi, and now Bachichi Bombia Momedi. Or the moment in the panel, no one is a or the everyone to the credit, nice Maha. Till I in the flap with your point now, and I'll catch up and say, me, men and us mercy. And nobody did. Now, may your Odrianani, what is your clone pa? Now, me, Adriana this year, and yet this year, the Diaconapo, Yamatiaco, Casey. Say, Obia friend and yo, and a pow, and you mleo, and a joe, the shomo, or no nana, asmasi, or no cadignan, or beba. If you say, or do no man, or your mind bapa, cron. Nemo, a free net, dear, when you was your friend in a chess, and no one could cadignibium, or two radius. What can I never for the brim? Hey, judge. Yantiasia, Yampre, say, hey, Minia. Pepe in a car was a carganico, figure so say, Minia, and Indian of Blasia Council. Yes, say, one said the Mua, ye need now. For our so family, near Cohen video noir, the Cadehine, or Kaye, and they see, or in the bush of one time, the Machinian portrait. Madame, if you want to be a you're going to need. Me o this year bibi a esa me ma ho de bua musika bua adaji me di beba ade bua na emom efi na ekọ me nye kede ni bio me di ba wi yeah, me no sama ko video no. I have found a video not the same. Walk away video not to same. Now, what him one, what fed the bushia for? Abo Basham, a bushia for no flow, Bushian, and Mississippi or the moment of Phoebe. Biscuit be. Men careful for an catapai. And our own dock on Fifty what dear baby, or my Bushian in the motorway. Was say, a free necro, one yet this one yet, or nip you. Why this year, BBC on Flenoa, or Beba, Nisika Semu, or Beboa, Nemon, or two no idea so. Now, I didn't do no idea so. And I wish your follow car, a prune to me say bam. And I will see Debbie, Yampene. Now, Osha or Peninibiano, who said, oh, me demanding who you know, was a miniano, men play my own year on 2 ideas so da.
na wo hwe maame mpanimfo bi to so a na ahweho ebuei mo magimi o blade what say abia na abusuei ensamanfo mo magie ni o hwe se de maame mpanimfo bi de omo ya na ahweho na se de oya de kese da bia me ka kire mo no asem bi ba se ya menya blogger ene ma be so ha asem bi ba asem no mu aba eni nyina so wo mu na di adwuma pa to so otimase na aba wo mu ne sei mu mi entie minim wo hene bi a ne subai fon ene ne nsam fon ene ne nyam blasem na kaka bensem etirimoden pesemi nkumnya afoforo pe ye wo sunti no obi bompa ya kra so obewu tieni ye wa wo ehemfo bire ekoya wo mede wo mabusuafo efa so ekoya wo mede krono ane fa so subai bi ekuta no a ensem fata no obi bompa ya so obewu busuani bi bompa ya se ka no ko no da ya kwa wansore na papa ne se no hini we die otu no ho ade so ebi su twa dwadwo ebi tutu obotiprumu ebi si yempere ebi su flow madua na nsamanfo eba ne sei aha ena mebi no mienu oya de ekese obetwe akonya na bebe ni abeye mpense mu kakra eba ne sei ento so ne mata no ekese sabia mu sabia nya no sabe kafra che odipa na ma no nsiabo onipa da sani ene kase nipa wo ho sesi a wo biti ho wo bompa ese ni kuro hene ka de asembeto no na wo wafiri biase enam de ntia subai fon subai kankan na wo hene no ambahu no se ewiase onipa da sani wa bra ba wo bo bo abra papa ya gasa bra papa nya sika wo nya odoma wo no nua manipa hu hiawo ma o ma hu hiawo atacheka wonenta na account wonua nya na wosusu ayedai na wosuwa nya fisa mpanimfo se ani nya na hwene so ayedai enya tina de bo woni mo so hwene mo prinsu woni na de abo wo se so fu hwene mo ba ani nya na hwene nya ani ehwene aso ano ni nyina ya de ba ko mama man fato se wo so aduro pen a se wuti o ya na se wo so aduro a e wo hwene mu a wo so ya abo se one na esi wonum na esi wasum tieni o ye de go hwene mu enso bo se esi wasum se kro wo se kro wo abo se esi wasum na esi minim pati ase na afi wo kwan akoro kafra se bi o mentumonum ye hia de te penimfo se ni nya na hwene nya enti ano ehwene eni aso 4 aso ye baako eni ye bienu ehwene ye biensa ano ye nan omu nyina omu ye busua baako omu nyina omu safoa eni etire no na ekoba ne sei ena odasani bi bompa ye se wo hini bi ne hini bi bewu odasani bi bompa ye se ne hini bi asembeto no odasani bi bompa ye se ne hini no yade bebo no odasani bi bo ne mpa ye se ne hini no kula be wafiri wo so mo atomo na ekoba se wo hini mu a na wo se metumi ho ade so na abusua ebi su etwa dwadwo ebi so etoto prumu se yempene na bia yire no na opiti bi na ye se adentia e kire su by papa bi kadanyere ya wotu ho ade so na no hira wate nana mema utirinkwa medema mema utirinkwa se we kire esu papa eni ababotere ne a obabo kire wo manfo aha na hia bi o menimo hini bi ya meni tia no obo dia jai we ya hini obi ka se nyame na liko sa no bi beka obi ka se tia we ya hini wa sabe kafra sabe mu sabe nyago wa hene tantai obo hene bi wa hene ba ko tibi to asase ba ko eme nipa be se nwotwe wa hene etibi to asase ba ko eme nipa be se nwotwe we ye wa hene ekoba ne sei ene wa hene mu watu no ho ade so na abusua
ebi sun etwa gadwo na bi tiatiamu na bi tutu abotiprumu na bi ayire no se dabi umpo mesia no nya adwo be diade no adentia efiri subai papa me no bi edu na o se de ye ehwesode ani adusua de edeba ye ho obi ya busua panyini obi ja busua no obi ja doma no eka obi nko no na nko owu enye so otaye ho otaye asem de e wo ho enye otaye o subai fo subai fi subai kankan enti obia ni padom ni na bompa ese de beto ana obewu o da doma no na wo busua o manfo a o da wo ma no obia eka no nko na wo wu na bone ato na nduase aka wo de a ene ne due firi se subai fi subai kankan ya ene ni pan asetra mu nko yiye no sesa firi ho obi tie busua mpa wo ye busua panyini wo ye ohene ensase obeton adi ni busua ni obi wu kro behwe na manewu sika da ho pa behwe na manewu obi ti wiase mese obeka cho se sika die enso so beda ho emfa no ho obedi dia me aye ewo aduane obenoa obetu bia to agu ne nua beti fi ode aduane ni ma ni di ya nka bebo an ko bedi enso betu aduane agu abontere ibol enfi se enipa bedi die emu adi na saa wo hini wei asem bi ne yeken na no a obidi video no Sunday mi say no kura nyakopa ni mi ni feel proud of hini pa nana nyame nshira wati efi se obi abom pa ye sese bia mu se benya ado a le tamfu bibi beto no le tamfu be wuo enu bia se beka no ana bibi be sie na se bia mu se benya ado a we de abusua ni nyina se wie nana woni ba bia akọ e kire wusu no ban nana me nko am de se nye late a de meka che wa ne se abusua no a che so mu do ade kura na etetie wo a e ma nana utu hu ade so no mesro se onyankopon ma ho akotre wate na oketebo mbogu mu kwa ede be ne ba ya e ma ohini mu a wo se woni ade bim watu hu ade so na che se bibi koso a na nsem ha bibi koso a ene ne tibu ansere bibi koso a ekum ne kra bibi koso a ekum ne sunsum bibi koso a wono a woda wona aye ne kodana ene dagene na ka hwan ene o pesa sante hina wo no hwan na sabi woda dae ya na wo so gu ne man ko wompe ensama na ekoso wo hine na bra bomu no utimo se wadwene ho ache wo hine mu entime betra se da ko pefe na busu ase ketwa kede ne mu a na wose watum ho ade so na e bibi na ekoso na aha me de ba fo mu a me pese ye nyina ye che de se me no mienu ye ya kandifo ablabo ene asetena ye ne abusua ye ne anuanom ye ne ankrofo tie no ablabo ye ne obode tie no papa se wo na to wo a enti sabia mu sabia nya ado a ko ibeka che o se nana ye mpre so na untu mu ade so ye mfa se mi gina nana nam saa na wo nso so wo gina nana nam saa na mi nua so gina nana nam saa na mi nua wo so gina nana nam ti ye nyina gina nana nam ne se abase se ye nana no a ene ye ti akonya so ene ye si sabia mu sabia nya ado a me se mi tu mi ho ade so ana wo tu ho ade so ana wei etu ho ade so ene wo gina nana nam mu a enka wo busuafo ana dom na ono mo hia no sei na nka obeka de afa ho ehwo de fa na sebsebe no wati ase obi bompa ye se ne krom hene se de baka cha no obetu ne ho ade so wo hene mu a te betu asase ba ko be di panai wo hene sisifo enkrofo agapade ene ojeje wo hene adwe papa ni tirimu enema ekoso a emfata ene woye eti obi bompa ye se wo hene no bibi beto no na busua wo onu ankasa na busua omo bompa ye se bibi beto no na ankasa be ye tune fira konya so o adenti e chese bibi koso enti nana kede hene bitu chema wati nyame mo apa enema se na mehuna na e ma wo ho a na me se be bompa ye se empo se ye mia se de nkofo ye ya ye jeje na baba ba yoyo no na ko ya de kete saa nso na nka ebeye na sa wo ye ohene
na se obusuafo e ka omonku no owu na boni ato no otu ho ade so a ene na due ene due fi se question mark wo ho abrabo papa ehia che bibi o wiase etikade hene na na wadawro ma me do wasipi ene me do gwagwa me ho kire se wayo nyame nso adwuma wo hene mu a otu no ho ade so na nkrofo esun etwa gadwo na kire se oye nipa fi se mpenifo se ye wo nipa e de wo nimpan nana oye nipa wate saa na se onipa da se ni bia no ye pesu bi onipa ho a ye nya no wo mu efi se da bopadi da suba padi na mpo okwa hunyenye mu a onipa da se ni ahia ma wo ne akama wo ne akase gwadie wonsem fata se saa de weto no ene na ye nhira nyame nhira wo omoa wo se da ne da nyina no uti oya de kese meska se buabla botrene unu nua behia ono ma me behia ono yiri behia ono kunu behia ono mpre behia oni dom behia ono na ofo behia ma ya hunu su papa ewo mu dai su bai papa di na afoforo ehunu wakwaya onam so na no ene nipa da se ni betim go twa se nipa so masi de wanse no nipa so masi de betre so ala masori obi ti because wahine okọ ye de ye nya so wahine da obi si wahine we de wanse ba ko okọ ye no hadwin na obi aka se wahine ba ko no ye o na wahine we de wo che no kra wo ye che no odi pass mesi dabi obi ti because ni pass mesi de wa sale papa me na bro so ni pass mesi de o frebusia wem ni pass mesi we de dabi edisa esefata echesei na chese bibi akoso wa busua bi mu ana ba bi a na ye papa saa na nipa da sani nyezu suma wo ewo mu se obi aka se wo ya nipa nyina so wo ya edue saa na nipa nyina so ta wo edue nemo ma anya bia nipa be 70% de ma eno na na beboa nipa nyina ta wa nye obi a na beta wo nemo gira no kra kwan so ne tene na kwan so mensi sunua memmo nua kro no emfa nua mfa kana sichi kwa so memfa nua mfa kwambone so menya tribodi mba nua menti nua so tua bone a emfata menti nua so ntasikokwa a emfata memfa nua nse kuntrase mentwa kontompo bo obi ho nkyere no memfa nua mfa kwan a enye nyame akwai ne firi se toa yankasa di pasmasi nyame na atua ne ka no yakasa dabi ni pasmasi de ensem fata no ana ne hia nyame moa timinua abani nyina e wasem ni nyina mu ne se ma wablabo enya ablabo tenene manipa nya ho mfaso manipa enka sempa mfa ho e wo se nipa o te se de ne awatamfo doso na emum da suba padi na mla wo da suba padi na wo ablabo tenene e se fata na wo do nipa amanipa ablabo ho ahia wo amanipa ablabo ho ahia wo amanipa su ne ban wo koya wo mu a wo do so obeti atenkama no na nipa be cancer bone kura de tiawa esansa wo ye proje wo nyankopɔ anim no ebesu be katle ne asem e de gu ablabo so na be so abapa e de ama wo nyame nhira wo omoa wo se dane da nyina no wo hwe oya de kese bo ablabo trene twomfiri bone ho na bone na wieye enya de papa ne biase ablabo aye bo nyina no na wieye no asudie de nipa so na wo ma e no yere so ba betua so ka nyame nhira wate da suba padi na sabia mu sabia nya ado a se wo twu ho frade bi onipa da sani aka se da bi nana yempene minua yempene minua de de aso sei odasani bia no obetume kuta sa ade no o minua wo se sei wo se akonya de ama wuni wo se sei wo se ade ase hweso wo hweso minua wo se sei wo se abusuapenya de ama wuni o buada eno ne hia kire se ada sama wo gidie eni su papa bi e wo mu eni ne hia o nipam me ka say ye nyame na atua ne ka nipa somasi ne so ne boni na atua ne ka nyame na ne boni na atua ne ka ne boni na spa no na bi enye papa nyame nhira wate no mo ono mo ontwu firi boni ho o ma hunu papa ne boni nsu da ntemo ma boni nye wo chiwade ne ma dane da nyina no ma papa ye ene abrabotene ne enye sukom ene okra ene no Onyankopon beboa wo ene Onyankopon be hira wo ene no obi pebo wo nya wo ye de wanante ye pe okra ye pe wuo ye pe odwumase ye pe abeblese ye twu samanko ne nso so no
ɛnam wadoma kyɛdeɛ papa adwen papa ɛne osu papa ekuta wo nti no ɔnsa nyɛ yie da ɔtamfo no ɔbɛtɔ amenanim na wogyina hɔ ɛno na bɛhwɛ sɛ deɛ kadehene de bɛbɔ no kukuruba no nyame nhyira wo bye bye